abusia for ya mamu nyina dwo odoma nko boss so ne asase onhira no onye okese be so twedi ampo nyankopon nsem nhira edem onipa bi a wanya bre no agye bre no atrase no hwe Kumawood TV afidikasi agye ntre ha e wo wiase afana nyina ebia na enanko ne da wo hwe Kumawood TV eye TV a ewiase nyina agye atom abusia me nka na dawo Kumawood ye wade oye ye ne ye die mu a enti wonya eba hade a ana watch mo video na sa babeto ade a so se enchim to ba bia na ba bia ne ho enya bono nso ko bono nwotwe de a ene na wuchim free Kumawood TV de a ene na menim ba bia opese okọ ekokosua de na program o be kasa de program ya to ne dey say the spiritual hot seat aha eya goprama yesua so ade na enso ye mosobo enti waba tenase nyabotre bonu ya bia mane na ka cha nsamajo aba na majo nyaba de a ye wade enne ensamo a ye be jago no eje tawu abusia odoma nkoma nhira o onye okese enne me won sempa bebre ka kire wo na mame na me homra na me nkoburu run about na me wi amabukof me wi anuma ba betie sikwanum na afa ye the speed na to aso me pacho me a me di dwumade ho chia me din major prophet Charles Opokudako odoma nkoma nhira o onye okese na ogba ade nhira enka wo me da me ho aba me ba be kasa edase ye mama finisha pa afia to ya yedino Kumawood Training Institute ensano juma ahemfie ye ni Kumawood TV for ye ma ye tiefo ene ya hwefo nyina afinshiapa enunti yese ye de afinshiapa training ena ye de bremo afinshiapa training ene se bosumi mu 19 December ya ye de training foforo kra na de ebremo ye be tremo ekwan a ye faso a ye gas ye treo se ne yesi ye gas ene ne cylinder gas a ye yusu no ofie ebi wo ho a bohu se etimi e de ejaba etimi de eka bebreba banti bia na akoto gas obi kura de 2 weeks bia auto gas eno ene ye be yi sa ehawe e de afri ho eno ti ye be treo ekwan a obefa so a wankasa obeya wo gas e wo fie wabra eka bia enim na manti bia onkoto gas o ba bia se wa rent room aye singing room ana se aye flat ana wa wo fie aye bank hospital restaurant any hotels akesie nyina mo beya si mo ho a wabra eka bia enim eno achi no ye san akireo se na esi aye natural drinks bronya ebe wonya wo gas esi wo fie a emfa ka bia mrewo na fe wo hu se na esi aye natural drinks a obenom ne dede na asi kire kura enim wabra nkofa yare bia nso ensan emrewo drinks ahodo a ye de hihye fridge ma yenum yenom sa de yare ade bre ye ne ankasa ye ho Kumawood Training Institute for say ye be kireo se na esi ye natural drinks na wo nso Christmas wodi bia hye fridge na ahoho ba fia anase nkwara amu fie no matimi anombe anuti ye kireo se na si ye gas ane ne cylinder na ya sanso kireo natural drinks sa we nyina no wodi 150 Ghana cedis per mekan no am se wante eye 150 Ghana cedis kanisika no 1.5 per ana wodi besua saade we nyina se enye Kumawood Training Institute a mepa chow obeko baabi akwakosua no 1000 Ghana anuti fa 150 Ghana cedis per fabra na yenchira osade ye wi a ye de gu pen drive so na ya sanso ade amount anuti baabi a wo bia bomode na fresh telephone number 0244 294066 0244294066 number on the good screen so no friends say na fe yembuku di nto ho na nipa omoba no enye nipa ketwa ipacho se wo ye obi a wako training ni bi wo baabi kura da bra na yenchira sa simple way abra wo so betimi e de aye adwuma bebre oba timi baby bema timi baby emma ma ware a mo use gas a e de problems bia ebra mo no me pacho besua se na yesi ya gas a emfa o how bia emfa emrewo 19 December ya eye Saturday e de ba ko pe e na ye de e kire mo me pacho wo fra chirichiri na se wo pese wo ba beda no aba eye 18th December no aba beda na fe ade chi a 19th no ye de ahihye so live eye Kumawood Training Institute wase ensano juma ahemfie beye buti
If I shop plan, I'm sure you're value. Bra, and then so be. Now tell me about Michelle and see about Queen. Why me say? Bra, said your time about Misha. It's your Jimmy me fearful. And you're the about ever so. Really, I know this is offending now. Bra, so me cousin me the time about Misha one dance ya. We are singing now about Timinka. It is some malaria. What run the time about Misha? And you know, the enemy to want to me any deal. What run the time about Misha? A drink and your ma or bar waffle through. The one mark or down for any aquada when you fear to me, and son of the time about Mr. Draven. Shasawako Hospital and answer lab. I'm what who said, oh, a 3-day malaria be answer. Kayo said time me TIME. Time about Misha. I feel malaria fever be than Ziva a woman. FDA ashe edwadie nkwatso yi mo age atomo se eye. Kumawood TV, Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Amansane, Yena Yedimu. Yo, abusiafo. Yada mo nyina se wo otwen pa amatwen yen. Na so nya hunu mejo de a, na the spiritual hosit. Kumawood TV, Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Amansane, Yena Yedimu. Yo, abusiafo. Yada mo nyina se wo otwen pa amatwen yen. Na so nya hunu abusiafo yada mo nyina se odomanko adawroma onhyira obi a. Ya san ababiewu. Na meka wo se Kumawood TV eso ene wani da wo hwe nya botre na time chuku na ene ye wade oye edemaw medical culture say aha the spiritual hosit program a wani da so the spiritual hosit na ene ye wonsem bebre aka kirewo na spiritual hosit akwa akiri pa akwa akiri they say affected the whole world entina manya odehunu ni odesuani a oyame ankasa meba na ene ampaya ebedwa we dey on free Ghana o abrochire ene wo free ene wato take it so oba the spiritual hosit no oba be kan de ahom sem oba kire so de ahom sem sitie ene de wa abrochire ne de ye nanam no gyato ho a ene ye mfanya adwuma enu nti na ne enso pa bebre adoso enipa ewu rough the sent no kame ho ai na ye ntie British burger and the other bray hospital no major me transia unim some den ensempa nko na nam etina ye ba bedwudwam ne apapam ne de ensempa no agu fom na ena asem tire da pon so ne say our ancestral spirits are with us ye nananom ahohom ana ye janom hohom ene ye na wo ho na omoda so ben ye our ancestral spirits are behind us menka asem ni me catch us me bro for me na me ye ti mo ta di me che wa hwe a me encyclopedia na me twro sa English we no me mpe me na me ye me de opa fa wo mpe nso agya maka kum cha me chia wo opene kese wa na me so baby awu enti our ancestral spirits are behind us ye na nonom honhom ene ye na wo ho no mu ben ye enti se de homa won de a enkunum de nso be ya adwuma na wa na aka we ene na kame ho na me introduce my guest na yemfa agopama na enhye so opene kase na Jowan me mo aboza akwaba me joso papa na ohun te say oba de adabroma ya da odoma nkoma ase ya boko ya da oba de ase what trouble chire afre hosit ene de oba bedwa great na se obi hwe wa obebisa se abrantie fefefe be na abetena fidie so yi odi ne san papa me da say edikan ma memfa enchia kese e ma obo ade ya obo ade nyina mpanimfo a woka yen ho o madawro mantini ye wo ha ka me ntimi entu fine me du o man Ghana mu ha nti se ma no masia na mayiti afonti me dampanimfo ase that's right na etoso biem so madawo nso wase papa wa kwanya odi ama me ka kwanya na ebia obi nti ase na ye koye nim no ahwefo a wo hwe Kumawood TV e beti ye na se
Okay. Na afi so Kumawood atiefo ne ahwefo nyina nso me chia obibia. Ka kire wunua na ka kire wunua na obia emfa na fidie no ento ha sei. Ebi say ha na enepa wo. That's right. Obi say obi hwehwe mi ha nana anase de oti ha yi woni hwan Ghana ni abrante Ghana ni de hye na ebi ade fra me ene Nana Jesse Esiama. Nana Jesse Esiama. Sa pepepe. Na therefore wodi ade ana wo yo hene ya oti akonwa so. Wodi say wo ye Ghana ni a ye nananom adom nti wo ye de hye prekope. That's right. Nti me di ade den. Great. And na empire ebedwa abusia ya gba wura nsem ne mo. Na abroche na ofri lockdown enso Britain. Sir. But the spiritual hospitality what to tomu a enu afem aba. Na oba na lockdown et say e kwa be so na afa otimi wura mu abedru Ghana. No kure na form to say the work me no ka say minimum say fe na omagim dia me wo Manchester. Okay. Na UK Manchester na mo na see a lockdown no my into more dividing into groups. To Manchester no na ye wo tier 3. Tier 3 interest no ye high. Enti e no say adwuma sem ne na sefo no say wo pie wontimi mpie mfiri wo fie enko wo neighbor fie kura ankoma na maachi. Eye wo ne wo yere no ma ana se wo ne wo namfofo am wo fie no mo ana mo obi ma na obi nko sa na tie. Aha adwuma nso so obekọ adwuma se wo ne wo kai a wo drive wa eno nso se wo kwa akofa bus ya kono nso e ho nhyehyɛ nso eda ho enti lockdown no more than pa na nso spiritual hot seat na e wo se mitimi ede me mitiwurawura mu a na me ba beduro enti na mse me da obo ade ene mpanimfo ase That's right. Abusi ya ko enim Nana Jesse opani kase medo ase se wan hwe hot ye kan say lockdown ne coronavirus ne ade a ekuma brofo yi na so atu mu atotomu ade ababeka ensa ena me nim atiefo nyina ye da wase se wodwene ho na ensempa wo so wasiesia na odoma ko ade ma wo no obeja bi ade aguma maye na ena asem tire da prono so ene se our ancestral spirits are behind us wasema wo ka kire ni wo se ye nananom ahohom ene ye ne wo ho no mu baye na sese ai maybe sir wadwuma ne san wo ye honhom nipa ana wukuta honhom ana kwan ba so na afa ya wo hunu san semsem ansan maybe sir san sem no wo ye sunsum nipa na sisi ya me no kasa die obo ade adawroma ene mpanimfo adawroma ene opening kese bi a ye frɛ no major one na dawromenti sisi ya me no kasa die ye kase wonuma hunhun dwumadie wonuma wote hunhun mu nsem wonuma woka hunhun mu nsem mpanimfo adawromenti me nso ma beka ho. That's right. Ya kwanya kase pa na sade wo kan ekwan be so na afa ya wotimi be kan ahonfo ho na omo di sunsum dwumadie ekwan be so yo pani de tie ne se semeka se me ka sem ne nyina eye kwasibo ne be kan se ya na me pese me kan brofo kasa me no mo neti but me no me jeme di more ojo kasa ne di ejo amamre di ade biala efa bibiman ho eye ade a me gidi. Wow. Sanko bi a me fra buchira banka me ben kan ene krofo intade bi na kuntan na na nsen no but eno nye mama mre enti hwanya ye kpemu ne ya pam na kama ena meti he that's right enti sane ma no edi month ya na brof kasa kra me mpe na de tie ne se ya ade am kasa me chire mu a opani kase ewa me ye Ghana ni abrante a Ghana ne ye wo me ha ena me ko school duru ba bi ne ye adwuma kakra wo Ghana ena mpanimfo adawroma akonya baaye me meka ne se obo ade ene Ghana enyame wo ha on se to da bi a se enyame pese omodo edidwumadie bi ana so omodo dwumadie sunku bi hye won sa omo ehyeda ede wotu kwan ko baabi enti ye hwe bible mu a wonuma obo ade nyankopɔ ana so onuma enyame no omo nante ye nyina no omutu kwan ansa omo nyina etutu akwan omo nyina tutu kwan ekohu bibi kosua bibi ansa na dwumadie na nkaso ma ba be hyase enti meka se me de ne saa ne koyeye
enti me no akontu a me call no say me call eye abrochiman mu no enya me na me call ye man ko ne saa ke me hunu se mpanimfo ne so ma me se me nkosua ade na me mra no mo de me ba ba ye adwuma enu nti serious me call ye na aja akwanya bi a me koduru abrochiman mu papa enye ho asem ne ye beka ene da kye fufuro bi akwanya ba mu a ye ba beka se de abrochiman mu nsem sitie na me nso me obi a me ye nyamsum ni ene person da so ye nyamsum ni me ye obi a Kristosum me fa ni agoro mo ene ye TV so ni radio so won ma ehwe me won ma e wo Ghana ha no won ma e wo aburuchire de UK de omo nyina nim se e ba sa adwumade ne de a e na fom kora nanso eduru baabi ena mpanimfo se dwumade na wodi no de eye pa nanso said the Bible no eka no Matthew 7:7 no o se hwehwe na obehu so ko hwehwe na wa bom ubom a ebebie na obisa so e de be ma o enti mpanimfo kan se wo di dwumade no nanso akakakra e wo se wo hwehwe na hwehwe obehu na bom na ebebie enti opani ade ne podom wo maso sa how ade ebie na me hwehwe Bible de da ho me bom paye me ya kom kire edi biem na aka wo benya nsumu a menhwehwe na mehu eno ena beto mu se e wo John ho ba bi wo se onipa da sani biele ni asase isu a obetimi asom onyame abra ode honam ebeso nyame na wona ebeso nyame nyina no e wo se wo som no honhom ene no koremu John 4:23 4:23 da se omo a wo se wo som nyame nyina enye honhom nti se wo ye Kristo ni wo ye kramoni wo ye ho asel se wo som nyame the title na e friend nyame no se wo som nyame a nyame untimi fa fresh en som nyame that's right nti wo se ye som no honhom ene no krem e bodum tim sana meye den meti ya me fresh na me som nyame na mkuta Bible na me ko ba na me to jom nyoku be no te se Yesu me yi nyame aye na me ko som nyame wo honhom ne krem e wo kwan ben so na ade ne da so e bodum mum tirim e ho na mpanifo se aka akra e wo se wura honhom na me de me wura honhom enne ye ti hai Kristofo si e ka honhom asempe na obi ade ne nsa be kuma tetere so oh yes ya bonsam omfiri nyame senente sa kura sa na se wo ye Kristo ni wo ye nyamsum ni na se wo se wo ngi honhom ya na ne nyame na wo som no ana se Yesu na wo som no na ne nya ono kwa na odi na chi wonim no kura oye honhom enti wo se wo so som no na kwa be na be fa so a mewura eno ene ne na mu a e ma me nso sisi a meti hai ye ka honhom nsem a me nso me ka ho bi wow sanity opening wow na me to aso no akwai se obi a me wo kwantum ye som nyame honhom mu ne kuremu ekwan ben abrofo nso omo hwehwe nso edanso ye no before so no se de edanso na mantu kwan anko abrochira na nka menim se ye ka ahonhonsem ye ka se ye nyamamra ye beka ne se bia nka ye mpanimfo so obi wo ho anfa se wo hunade ye obi wo ha ote aduro saa ne ma na nka menim se sa abrofo krampo de wo mo de apamata ade patakari no mo hye omo abrofo no yes saa ne ma wo ebi adan papa mi firi ho na ebe mpanimfo se mo twetwe firi su ase be ka kire o se wo de ko na etinye kwa de be ka cho sa abrofo enya honhonsem great enu nti won say your topic now can see ye nananom empanimfo e ka ye ho o ma honhom ka ye ho enti so ye Kristo ne na wo tie ni a ye ka se ye nananom anase ancestral say ya na obinim e ka ne say bia ye ka bibi different one bi na ye ka but na nye sa na tie emfa wano enkosi obi ho ana enkodwen boni ntie wo bi a o se obo mpaye anase o ye bibi na obeka se ye nananom then yes I mistake ko ka se ni pa no wa deviate anade won de wo ye bonsama na wo so busu bi dabi ente sa akura okay Christopher ye mpaye a yes Abraham nyame Jacob Isaac Jacob sankrofo ya mbo mudi omo wo hefa omo nyina omo ko da Yesu Kristo kura ma meto Abraham yeah wa ma meto Jacob wa meto Isaac omo nyina ye nananom omo ba omo ye nananom okay enti ye mpaye ye bo wondin sabe me nana wote efie kura wonya 60 years
mintimi ko gyina nanim ko kan kyerɛ ne sɛ na na esiama mintimi ko kan sa na sɛ bia kwa bere esiama there's no way me kwa me frɛ no nana that doesn't mean say me nana ne yɛ bosom a me som no enti saa ko ne nyina yɛ nananom yɛ mpanimfoɔ yɛ ya mamre ne saa ne yɛ bɛfrɛ wɔ mo enti sɛ me bompa na me ka sɛ Abraham nyame me bompa sɛ bia Isaac nyame Jacob nyame a ɛyɛ yɛ nananom nyan kopɔn ana me frɛ no enti so bi ka yɛ nananom a oni akyire kura no nti na aborɔfo no wɔn nso broni ntimi megina hɔ me ka sɛ yɛ nananom wɔn bɛka ne sɛ ebia wɔn bɛka bi sɛ bia Saint ebia Saint Peter Saint Paul wana Saint ne yɛ ase sɛn Saint yɛ ase sɛn enti nyema me bro ho a me hu sɛ yɛnya tuntumfuo no anaase yɛ bi especially me man bia me firi mu a me dɔ saa ɔman no sɛ ɔman Ghana mufoɔ de ya kɔ chess nyamesom afrɛ ne nyamesom dan me te wona me tie ba bi obi ka kyerɛ me sɛ Ghana yɛ Christian country Ghana yɛ nyamesom man me sere saa nam sɛ yɛ se ye bobank ye ya sha ase fira ase ho ye ne ya wi poto Ghana ye sum nyame o nyamesom no ye nhwehwe ne mu Ghana nyamesom na koye se nhwehwe ne mu sebi nye Ghana fo nyina o na koye se o wona wonim quotation ahodo we no obi abegina ebia TV am ti so no abegina ha ene ye Matthew 7:7 no waka John 3:16 no waka wan ne ye boy esem ya wona e kono o free wa na se kan hye boto no kutwa obi ti free wa no kofo obi yire eno na ye ade o se nipa no beba be kenkan ye no broni sofo bia ne wo betimi de quotation ba ko mienu miensa ato ne tirim won no so wo ye bishop o de quotation ba ko mienu miensa ato ne tirim be gina ni pam se ma yie firi tirim na maka ebi ne ho saa nanso ye nsere won o be preacher ya printing wade so e na ono wo ka ho asem eno nti e kwan be na mefa so a me hu ye nananom honhom ne no kuramu saa honhom no kwan be na mefa so me hu nyame honhom mu ebi se obeka ya Bible no say wa hye na bofo ama ye se won kan ye hu won ye nante ya kwan nyina mu ye se nipa da sani bia nso e wo guardian angel na guardian angel wonye nipa te se de me no me ti won maka se papa ma ba wo ni guardian angel bo ame wo ye honhom kwan be na mefa so me hu me guardian angel kwan be na mefa so ame ne be kasa na aya asema edin ntimi ye se no hwehwe na be hu dia ene e ma hwehwe e na me hya ase me kan Bible na ani akonkyere na me ye we papa enti ade no eye direction na eba ade no hwehwe a wo behu we ti se bibi kasa gu wasum enti me yese no ma hwehwe wa brochira kakra ma men ko oman Ghana mu nso na men hwade enti me hyase se me hwehwe Ghana local televisions won mo so mo ye huhu nyuma ya wa ben we die na we ti was me akonfo na be kan we ti was me say no be kan krofo be kan sem bebre na so be tie no mo se ebi die enko yie kura obi die sabe die obi die ne hia no obi die so be bu krofo afa so ne hia no ho nsem no so we ni na ye dada kra ene friend say ye bone na menina mu a ena sa television ya metisu ya ye Kumawood TV eno so beto mu e international station no entimi hwe na ye say the spiritual hot seat entimi hwe no na openi a wo host no major prophet Charles Opoku Dako eno sa papa yo ti we ye nyame sofo na wo se wo ye huhumu nyuma de ene metie no openi eno nti ene yam ne wo se o hai mi di wachi e wo brochireche na me nso no me mfiti preko pe entua na mo wade bi ho sanse wo hwe adwuma me ya me ye media no me wo mi ensentwere adwuma me wo mi okay eno nti me mfiti preko pe hu ade go ka se ade no ya na me di akiri me ye investigation ahodo me ye honamu de nam de huhumu de nso tight wo me bompaye enti bibi kasa kyerem se papa ya wote hoi eya mpa se nyame honhom e wo no so ni dwumadi a wodi no eye kroje enti me fa papa yi e number eye major Charles Opoku Dako papa nyame nhira wo e na me frɛ wo na mra me frɛ wo no nyame anim ni na before say me frɛ wo no na me ne empanimfo bebre me ma frɛ abrochira sofo Ghana sofo ma frɛ bebre ne dodo na akasa na nkoma a woni me di ye the first time I no me frɛ wo phone so nkoma a woni me di ye na asɛm a wo ka kyerɛ me no in fact ma me hu sampa sɛ we de ma duru fie na mpa ye se hwehwɛ na obi no ma hwehwɛ no ma hu ti me to aso adagye a wunya ye na sɛ de osi Bible na na ekuta me na ma sua mu nsɛm na me de fi sɛ ma kɔ asi no sɛ na hinta sɛm bebre wo mu enti wo hyɛ ase sɛ wo biebie keys bi wono ma Bible no ekuta wo no
ya tumu krado case bi wo ha ye de bie niema bi won ma hwehwe saa de no anke betimi a me se wo momra me hu mejo chaso poku da ko asamabo ebusiafo me na me ka kiro me ni atro de na meje me dai wo momra me hu mejo chaso poku da ko na ebeboa wo mo me na me ka kiro na bible no untimi nka no tra saa keke ye wo niema bebro wo ye deep na kwese sabe se wa ma adwen na anya adwuma na wo ye wadwen se wo de hu no saa na ti a wa ye big mistake saa pepe wa ye big mistake ya me sha nana papa me ka se abroche me no di nkomo bi saa e ma wo ka kire me se se wo ko school bi na wo pese wo be ye police ni ana CID ni e wa abroche na woka ekwan a omofa so se bia obi akom obi wo area bi o ma ya omo hu nipa kro ekwan omofa so ehunu se nipa so mesi ne ku no edi tatia timi kwache no woka hu nsem bi eno no nso enho asem te sai yo papa me da say the tie sir school ya sema wo kan on say brochire de wonya koduru a na say eja nyame ye wadom ade ba ko ya na eden ni say won krata sem ebe ye we si ebe ko yi se wonya won krata o my system no say the moment won krata sem no be ko yi pe won so ye honi ye kwasi broni ye bi ya otimi ye ye won krono bi wo ho a ene se okuta krata no kuta no mo ho miensa kura na ye broni ye wontimi nye bi okay but corona me free to ba ha no eye United Kingdom Britain na de se wonya won krata die kwasi broni be ye bia no wutimi ye bi okay eno nti papa minya me krata niema bebre ho am ye e ko Manchester say ya the first Ghanaian radio station e Manchester me na me establish this radio training Ghana for do bebre wona obie first Ghana radio station Ghanaian radio station e Manchester yes e training for bebre Manchester Carriage a wo wie ya na ko university into media schools no mo ano mo sua media no TV ni radio person mo ye adwuma no omo ba placement no ye ho ye ni training wo mo bi won so ana mo invite ye ni akọ school mo ho ni e de wo makofa practicals mo nkyerechire mi oh wow Ghana ni de shienti abrofo saa netie na papa abrofo nyuma no wan hwe ni ye hu ni ye enema bebre wo ho a wa hu ade no wo ye ni say ye a wo be hu ni ye pa nanso oba na wa ye nso wo se be kire ho se wo amo ho modern ama na na ne ho na wo de kire ho de hu akire ho de kwa wo e bi mistake eno na eku bibi man o be bi tu enti a bibi man ye de ti se de abrofo eye bia de eye bibi man ya de bia anye enti school ya se ma wo kan nkrata ba ma ye ne ma bebre na wo se at least no mitimi komanim kakra adwuma na me ye no wo abrochire wansa na me be ko school no na ese abanya adwuma enti efan say DWP enti eye ni nyina ye say public service enti me department am na ye na ye hwe benefits wo omoje benefits sika ne na sefo no ho na me wo enti akonya bai ho so wo akonya bebreba na wo say akonya ba de a ene eja Ghana ni de hye wo se me so me de me ho eden agimbi e na school asem eba mu na school asem ba mu no course na me ye sanka me kwa akoye no e ho no ya ne ye wo career advisors wo ho nti wo koye course na na wo school na wono tenase no wadi ngomo kaka na ono akire se no anka benyi we na nso fa we ya ebeboa nti career advisors na advisor na nko hu no no kire se we oba be ye we na nso hyase wo hansa e na ode me call ba bi a eye police die no okay enti na me ye criminology and criminal justice enti e no se wo ya eye wo ye no oburuchire ho a ada se obe police officer detective probation officer and as immigration at security side ho na honko ana wo okay enti se wo chusu ba ko a na wo ye na ho nso oburuchire wo sua ade anye se wo ti dem na wo wie school a wo certificate na ye de ama na wo wie okono se police adwuma na wo ya de o kire wade e police ni e na wo se wo ko fed enso ko hwe se de police for ye o madwuma
o make everything atade no kora abehye bi okay said ye be ya o mewie na afi na wakotinti wie ya na wonu madwuma na so tie de adwuma no ma wo a na wonim de wo ye sa pepepe na tie but to da bia na ye de ho asie kakra because aburochire sa nyuma wo nyina sa police adwuma na so nyina o ya ye ma won down ho adi enkere even though neighbors kura because o kwa aburochire police o kwa adwuma wo hye atade we kodu station ho a wa woro ho ahye watade na wo de wa hye uniform na de ko ye ma onye adwuma ba bia wo no different region ye do be ko okay na enu na me hu se enema bebre koso adwuma mu a se eya honhom sam na mu na ba ko a me ka a kire ye nuanom Ghana fo na nka me tu Ghana banfo na nka me tu ye nuanom police fo san ko mo fo mo ho nyima ne se abrofo no mo machines ahodo bebre se obi se bia ye kum obi ato ba bia wo obi sekan ombeba ombe yusu camera ahodo be trace camera no ama forensic fo aba be ye omadwuma afa eye DNA na ye bibia ombe chi osisi a na ebi wo ho a owo be ye we nyina enyi obi a mo hu obi aso obi awu ye kum obi da ni obi na kum no okay enya nipa na akum ne ho obi na akum no nti o se ye hu sa nipa na omo so mo hu sa nipa na omo na omo nka se ye kum no ye hu nipa nti ye jai omo na o be jira me kabro fo kase na wo kura na sanka kuro na ade so no original was kura nka ye be sa ke o wo so ma ye hu nipa kura okum sa nipa nti omo ya na se enya yi a omo won krofo ewo se region ni mu a omo na police ni nyina na ye adwuma o a omo ni eye hunhun mu adwuma on fo ho omo na police fo na aka bo ye hunhun mu adwuma nti police fo ni ya na se asem no se bia eburo ma ho oden so a omo se na ye nkonkon hu spiritualist ye nkonkon hu honfo no no afi de ye mfa ya asem kodan wo omo sanse ya ye honam de awi okay nti omo ye ne sa pe no makọ hu for no mko ho aseye obi na yakum no mo be ko obi a wotimi efre saman ne communicate abrofo no so friend samanfo ne bi wo ho na monte yana so obi awuo na ye friend saman oh and ye friend saman mra and say common so obi wo abrochi na so on TV dia na on friend on kan say bi a on TV sa abrofo na nye sama na abrofo hu sama mo ye bi ni wow hu sama abrofo ye na Manchester Day Police bisa se me ma court twice akobo Ghana and 24 ton from Nikiti the whole Manchester nipa more than 10,000 and over Ednam Street so ye ko bo fonton from the Day Police ni kwan ye duru ho a ye ma se wo free Ghana wo free Nigeria wo free here ye ma wo bia de na ho de describe se bia village ho na to me bi wo ho a be describe to me ne nye ne image ye for mo fa krum ye se afia de some fa ne say enka Ghana ha say anto anya mai na woni me image no ana konfa noche na okay yam fa konfa noche ye konfa noche wo de okọ online abo Manchester Day Police na he said the images e wo ho India for China for obia bra abrofo be ye image no omo be describe say ye nkra ye bi na ye de ya mfa tumi yanko because that time ye ni hunhun bi say hunhun we nti ye describe wo hene a say ye wo culture bi te say ahemfo etna apakan mu ne yeso omo ne ye bo ntwene di won chi ene san describe say ye wa konfo ha omo sa enti ye ma omo ma ye niema konfo ba konfo na wo sa na me bo fonton from ekuta bobi a wo saya na basa na ye wo babi kase a ekohia abrofo bebre ye bo fonton from na konfo no sawie ye no kwa na obi akofi that's a market game omo organize show no say next time omo de ye be share last one san say ye be go show no san na krofo omo ni giye de no dispute abrofo ni ahon sam de papa enye ni enti abrofo no duru de den a omo frɛ sa omo frɛ samanfo no na omo frɛ nipa no a nipa na wawuo no omo kɔ de spiritualist no otimi frɛ saman ne communicate no na omo akɔ no ho na CID fo na be kɔ no ho na omma mechanic nye nipa na wawu na busuafo na mo CID fo apolisifoɔ no nipa na wawu na busuafo de asɛm ne nyoma asɛm o aburukyire wu a ya banya asɛm no mo wi o mo de report aba say ni na asi nti eye CID fo na dwuma okay nti CID fo na be kɔ nipa no ho akɔka kyɛ say ya ho de asi ye hia mo a ɛde mo a nipa so asi wu ya ye nya nti we de ye ba mo afre nipa no saman no na wo ne na kasa man no aka bibi a kyɛ na ya hwɛ de ekɔ enti umbe kono na nipa no so akɔfrɛ saman no na saman no aba be kasa eyampa mawu nipa so masi ne kume wo de me hye ukɔ edan we mu a
akunya bi si opagya akunya no a wobɛhu sɛ wɔde ma hyɛ hɔ CID fo no bɛkɔ no na sɛ deɛ samane kan ne pɛpɛpɛpɛpɛ na fe nipa no oku no ɔbɛkyerɛ so ɔbɛkɔ akɔkyi nipa nto munya kyi nipa no wie a na fe ɔmo toto nipa na no adɛn na woyɛ saa na fe ɔmo video no ɔmo bɛyi ne nyinaa ɔmo yɛ wie ansa na ɔmo bɛyi di akyerɛ wo adɛn na woyɛ saa ne nipa na ka ebi wɔ kora na ɔmo bɛba bɛyi no na nipa na wɔkum nipa no na wɔne CID fo no kora na nam ɔno kora na ka sɛ oh nipa so masi yɛ no madam fo pa na no kora sɛ na ɔno kora ka ho ti sana na expose ɔmo yɛ no mu sɛ sɛ wa na ɔmo akyi nipa no ampa nso de ɔbɛka no pɛpɛpɛpɛ na sɛ nneɛma ɛkɔ so abrokyire sɛ obi kum obi anaasɛ obi adeɛ yera ɛkɔ mo fa so timi retrieve ɛkɔ nipa korɔ no ɛfa no ayɛ ahomsɛm na ɔmo yɛ na papa ofi sɛ da bra machine ko ana yɛde ɛyɛ saa adeɛ wote Ghana ha serious BBC wɔ ha na me te yɛ sɛ nkrɔfoɔ bi nkora bi kɔ yera wɔ takora adeɛ sɛ dɛn ne akɔfa nkro abrɔfo firi Israel ɛbɛtɔ sɛ na yɛ hu ɔmo machine bɛ no no de bɛba bɛyɛ bibi wɔ ha abra ɛwɔ ahonhomufoɔ wɔ ha Ghana ha ɔbɛkɔ radio ne bibi afɛ wɔ asɔfoɔ wɔ ɔmo so mo nim honhom nyuma why don't you even contact them say yɛ deɛ ne deɛ nyɛ ada na nyɛ yɛ deɛ ne nyɛ nyaso papa ɛnyɛ na broni kɔ yɛ saa deɛ ne bɛto hɔ a na ɔte abɔ ɔmo abas abrɔfo deɛ ɔmo yɛ adeɛ o nipa wo yo na deɛ teɛ ne sɛ broni ne ma mɛka nkyerɛ wo sɛ CID ne ma mɛka nkyerɛ wo sɛ honhom nipa ɛna ɛbo a yɛn ma yɛ hu sɛ ni yo nti ɔmo kɔ ne secret ntoma akɔyɛ ɔmo adeɛ nyinaa so bia yɛ secret wow tanete na sɛ no ahomfoɔ no bu ɔmo chi dɔm ɔmo yɛ sunsum dwuma no ɔmo yɛ secret people ya bibia ne a ɔmo kɔ ɔmo nkyɛn secretary na ɔmo akɔ information na ɔmo de aba bɛyɛ bibia na animonyam na ba papa na office abrɔfo kɔ ɔmo kɔ so ne nneɛma akɛse ɔmo yɛ no office ɛyɛ fresh ɛne yɛde yɛ ana fresh ɛne yɛde yɛ sɛ machines ahodoɔ na hwan na ka kyerɛ sɛ saa mobile phone yɛ da hɔ yi ɛyɛ fresh ɛyɛ kwa ɛnyɛ kwa office mobile phone yɛ da hɔ ɛnyɛ honhom ɛyɛ bɛyie no kamera yɛ serious office ɛnyɛ honhom ɛyɛ bɛyie obi ti fie hwɛ yɛn ɛwɔ TV so office ɛyɛ fresh ɛnyɛ honhom ahoma bɛ no ɔtoɔtoɔ ayɛ bɛduru ha ɛna wɔhwɛ yɛn kwasi broni yɛ de a ɛne abrɔfo de saretom bibi ni kɔyɛ bi de a efiri bonsam deɛ teɛ ne sɛ papa ɛna nneɛma no so akɛseɛ na ɛkɔ so na bibi phone na ɛyɛ o nimdie nyame de ama bibini broni bibi phone na yɛ saa nneɛma na yɛn yɛyɛ a papa sɛ me na me honhom a ɔne me nam ama me nimdie na ma yɛ bibi a me man Ghanafoɔ agye wadwo ya nso no so yɛ ne saa no broni nso bɛba bɛfa na wama osika wa sponsor na ɔde ne din ato so enti sɛ woni broni na me na me yɛ a wo na wabɛ sponsor me nti ade ne ba out wa emma out ɛwɔ me din mu ɛbɛba broni ne din mu nti ɛbɛka sɛ broni ne na ayɛ okay na nei papa mesa no di nkomo bi na uko gyina nsuo bi so eko video nsuo no e de sende me said ya beya because na me no di nkomo no o kan asem bi say Ghana ya je wedding atum so bi ene obi kware a wedding chenchenche ko boka ene mpo de wo ya wedding na na unkuta 30,000 Ghana na 20,000 Ghana wedding animu because womo mbedi animu for our girls and for our boys nko ano eno nko aye be 100 million na wo ka chem say brofo ya wedding na omo ko gyina nsuo so e ma ko video yi na eno no etesan ho asem tesan papa me da say menim say ye program nyame ya adomo a ye besan abetoa so na ensuo asem a ode aba abetum papa enafo mu ensuo asem a ode aba abetum no se ka se ye kan kan no ko akora e topic foforo eye abusuafo mentwa no se ai asem a mebisa no eda screen no so eda TV no so baabi a okọ video ensuo no a obi beware a omu kọware won nsuo no so ede credo ekọware no me pa cha wani guso a wo hwe ti bomode ya ne hwe na asem a wo ka no eno ana wo hwe na TV no so no na ena kosi sai yo papa ye tie ne se say de wo brochire na most at times no ade ba ko ya na ha ye ntuntumfo no bi ne se wo mu sa brochire ukọ se ukọ akọbọbra ukọ se ukọ akọpesika ede abafie ana ede ahwe abusua na enso se oye wadwen se sika no nko sika wan hwe sika no da ho bebo atra amobi aba abefa wo se utimi sua ade eye hwehwemu wo niema bi ho ka ho na daachi bi ebi asa niema no kora na disika no bebre wo
na daachi bi wonye sika na saa ne ma no kora anyi sika na mfiri wonsam wow na de e kwa sika saa nso obi beto sika saa o ka kire ne say oh bosomi aso o de manage just £100 kwanto me ho a eno so akwa ebuachi bi din enso 24/7 sika suade ko se bo a oba ade ana nyame ama okwan se ko burochire na ko pesika nko o mo ko suade na o de aba no wahirawo na wonya nimdie bi e de ahesika no so yie so person de bo abusua na community bi a o de abo community because knowledge is power of course wo nimdie awade yin wo sika na so nimdie a enti wo be kwa akoye adwuma na ba sika no beba wie no woni beba on so na asan nimdie ni nti wo bi de nimdie abegye na da so tia okay enti mi yese no me yen hwehwemu kakra enti mi yen hwehwemu pa na me ye ma de ya me moni pa amane enti da ko me nam sa Manchester o free chrome bana sa o ko Manchester University one papa na ho side no maduma na me yedmo supermarket bi ansa na me ko DWP Tesco Express big supermarket wo helpa me no mo yeduma 5 years na da bia mi twem ho a na ensuo na da ho no na enkredo egugum na da kro bi ne me duru ho broni ba ko ne oba ne bema wo mu gina ho kasa ya wo de kawa bi ahye no kredo o makasin ato ato nsuo twa na de na ko so wo hai mi gina ho sa na foforo nso aba wono so be ya kredo kuta no o ye nsuo mu twa no mo na ekọ no na hisem kran se wo mu wi a ene abrofi wo mbe kisi wo mo ho ane se na nsuo no so hwe nyame ani ho afofie kura wo de ne beto fom ho a enti asie ti wona ene da could be them say adie maybe some kakra nti ba ko de omo wie ye na so we de krache srewa mami so asem kakra no say obi a me di do say de asem so we de srewa e de na wo ye wo hai no say me na me yira be ware na say wonno wo yire aba be ware wo ha wo say ya be ware na say na wabusuafo edi wachi ba wade ne wo he wo say abusuafo na wo ho no na say o me hu wo say nsuo no ya busuafo ne nsuo na say why na busuafo ene ensuo na wo ba be ware na ensuo na wo mo be gina ho ye saa de no ensuo no ne na busuafo serious papa enti dio ye ne say on say yen Africans no ye wo abusua okay enu nti say ye ba be ware a mfa say oba be ma no wo be kwa akwaje oba na fi abusua nsem ye frɛ bi say engagement and I say efia wade no say ejane de ne ba no be ma ena ya wade pa o na ye kan wedding ne de ya ene de ya ayibio obi kan say fashion awade de ne ye efie de no okay na abrofo no omuni abusua say broni say me hu oba bi ko ware no me de ne ko ma ne papa makwa akotu ni tirinsa ebi ni wasa broni papa be no ko je ne ba tirinsa enti omo no instead so be ko akotu ne yere ana say ne fiancé na wanya ni tirinsa no ensuo no no mko ye tirinsa de na so akotu oba ne tira ensa no de mansuo no ensuo no na be ye o ma dance ni akogina akoka say ensuo asomasi obai manya no opememe so mepe no ye be gina wanim hana ya wade na ye wade wi aye de wade ni ki na ma na me ba so bodiem ebusuafo me da me ho ma ba kakra bi me ba enche me bie phone line no e de atom na wo so wo asemika waka me pa cho me twa me ho ba me das ye mama finisha pa afia to ya ye dinu Kumawood Training Institute ensano juma ahemfie ye ni Kumawood TV for ye ma ye tiefo ene ya hwefo nyina afinshiapa eno nti ye se ye de afinshiapa training ena ye de bremo afinshiapa training ene se bosumi mu 19 December ya ye de training foforo kra na de ebremo ye be tremo ekwan a ye faso a ye gas ye treo se ne ye si ye gas ene ne cylinder gas a ye yusu no ofie ebi wo ho a bohu se etimi e de ejaba etimi de eka bebreba banti bia na akoto gas obi kra de 2 weeks bia auto gas eno ene ye be yi sa ehawe yi e de afri ho eno ti ye be treo ekwan a obefa so a wankasa obeya wo gas e wo fie wabra eka bia enim na manti bia onkoto gas o ba bia se wa rent room aye singing room ana se aye flat ana wa wo fie aye bank hospital restaurant any hotels akesie nyina mo beya si mo ho a
wabra ekabia enim eno achi no ye san akyerɛw sɛ ne esi ɛyɛ natural drinks bronya ɛbɛy wonya wo gas esi wo fie a ɛmfa kabia mrɛw na afɛ wo hu sɛ ne esi ɛyɛ natural drinks a wobɛnom ne dɛdɛdɛ na asi kyerɛ kura enim wabra nkɔfa yare bia nso ɛnsan ɛmrɛw drinks ahodo a ye de hyehyɛ fridge ma ye nom ye nom sa de yare ade brɛ ye ne ankasa ye ho Kumawood Training Institute for say ye be kyerɛw sɛ ne esi ye natural drinks na wo nso Christmas wodi bi ahye wo fridge na ahoho ba fie a anase nkwara a mo fie no matimi anombe anu ti ye kyerɛw sɛ ne esi ye gas ane ne cylinder na yasan so kyerɛw natural drinks sa we nyina no wodi 150 Ghana cedis per mekan no am sɛ wante 150 Ghana cedis kanisika no 1.5 per ana wodi besua saadie we nyina se enye Kumawood Training Institute a mepacho wobekɔ baabi akwa no 1000 Ghana enuti fa 150 Ghana cedis per fabra na yenkyerɛ saadie ye wi a ye de gu pen drive so na ya san so ade amount enuti baabi a wo bia bomode na fresh telephone number 0244 29 4066 0244 294066 number on the good screen so no friends say na fe yembuku di nto ho na nipa omoba no enye nipa ketwa mpacho se oyo bi a wako training ni bi wo ba bi kura da bra na yenkyerɛ sa simple way abra wo so betimi e de aye adwuma bebre oba timi baby bema timi baby emma amaware a mo use gas a e de problems bia bra mo no mepacho besua se na esi ya gas a emfa ohaw bia emfa emrewo 19 December ya eye Saturday eda ba akopɛ na ye de kyerɛ mo mepacho ufra chirichiri na se opese oba beda no aba eye 18th December no aba beda na fe ade chia 19th no ye de ahyehye so live eye Kumawood Training Institute wase ensano dwuma ahemfie beye buti Ebusuafo ya da mo nyina ase ya sa ba bio na me ka wo se woni gu so ohwe Kumawood TV Africa sia agent ha man san nyina ehwe ana program ho ne san ye wuram na we ya part 1 part 2 no ebeba enche kra na ma me fa akwanya we so na menya me LPM we ba akopɛ emfantum na me kire wa Kumawood TV ya wa de oye Kumawood TV ye ne adie mu a Kumawood TV se me emfantu anim se eye da memeda ya edi anim memeda ya ochira echi nko a wade training school bi anaso de training bi aba na so de Ghana aban se ankrankra adwuma no ya nyire ho na so obi ade ho hyem nso a ebeboa enti Kumawood TV enso afa to no se obeboa wo tie wo use gas ena ya se mo chi anye first mo chi ane yedidi so no ena na me ya hoden ya na nanamu didi bo chi aso ebitimi nya 100 something years ena de yese ade bia be friend gas enti edidi won frama so na o gas etimi sa wotimi efa santema bobo echiri sa enso nya gas na Kumawood TV se men kan cho se we de men TV da amusuye sa me use me gas Kumawood TV se memre de ya memra mesua ekwa mefa so me yankasa me gas self gas e wo fie ya me gas sa men ko filling station and I say gas filling station enko fili biu na mo omo ba ba kire me kwan a me fa so me natural gas ento gas cylinder na e wo ho no wa betimi aye o gas ama na aba be wuram 1 year kurampa na nsan abusua asemo enya nwanwa menim se we Mahmood Dr. Mahmood Baumia wana de ba ye de amintimi nkire se na na do so na de aba so I don't know we de Samuel Kobrada akonensa no a enti abusua foi Kumawood TV se men kan cho say memeda ye di anim bomode an so obeba won kasa wontimi ma ka kire oba bi ana oyonku bi se de ekoso ni abusua won so de ye twa ne pen ebo ne da fom efo bibia e kama won se mejo de me de ma no to asemu a na dem men na da ma me papa bomode an ma oba ne mra no mra mesua bi na gas na wo so ato ko ho me di fon po na ya na mmobo wo ye bibi ti se restaurant choba ya mo ye akase no o se gas no ya na mo de
a huge quantity ɛyɛ akɛse we de Kumawood TV se bra na besua se adagye one day pe me medan ko a na bra besua ɛkɔ abefa so ɔbɛ natural gas ya wo ne gas filling station for any asem won ko fere gas me ma juice ka kɛse bia bio wa ɛsa ya no ha fele wa de wo fie abusua ɛnya nwanwa ɔso ɔbɛsan so ɔkye natural fruit juice ɛkɔ abefa so ade mango ɛbɛyɛ juice wo de anka ɛbɛyɛ juice wo de apple ɛbɛyɛ juice natural fruit juice uti fie awia na bokutu no na wayɛ o juice na de aso fridge m na wotu akwankwa nu asa na wutwa waka na to so na do self for fruit so bibia dem kama Kumawood TV semen kan cho say eboa no da form aye 150 cedis anka ne sika na obeka cho say 1.5 pe enu 2 million kora o 1.5 wo de ba besua adwuma o aye wo nkwa na nyina afebɔ besua na fa kɔkyerɛ community say na adwuma no ɛteɛ na obi gas sa wa ntama ntoro ko obi o abusua me pa cha Kumawood TV ewo Kumase Ahodwo Atenga Junction wunya si Atenga Junction ho e ho na 4 junction e kwa de ba kokɔ sokoban wanim tento so se Africa jeti na e ba ubedru Atenga Junction wa e kwa ne fifi pepepe de ade wanim ten no de Africa jeti e ba no e kɔ sokoban me kuro mu ho de ade onifa so no e kɔ ya ka ne sai Sizao Hotel so na sa dakodwom kwa no ana de ekobe nkum no eno so ko ya ka na sai kaase ana sa askwa ntime fa na sa etuma unya bedira junction so a wo so hwe ba bia Sizao Hotel ana sa Sizao Guest House no ewo no eho no mo a wo gira junction so a bi so obi a wo twam bia Same pacho Atenga Junction na mejire nipa cross ane wo se me pacho me hwe Sizao Guest House ya chao Sizao Guest House wa unya dru Sizao Guest House wa Guest House wo nifa Kumawood TV nsu benkum so fa da kodwom so na ba ya Sizao Hotel no wo benkum ana Kumawood TV wo nifa so on se de adenete me pacho se ba ya enkoye bibia ho nti no ma me fa number no emma wo Saturday 19th pepepe enti ayo cherechi bomade brabi number na 0244 294 066 0244 294 066 me pacho wey aye natural gas bra besua na bibia enkoyi enfama wo me pacho me dase me bia phone line no na bia semetime bia na me ntimi mie aha ya bia phone line no na nana me pacho wo kan sembi say amanfo ko ware wo ensuo so na akobi se obi ene wo say wa be ware wo ensuo so na sare ko si obi say nipa no kan na say me pacho me phone line me bie 0202 6684 61 0202 6684 61 and 0202 6684 62 me pacho oba so a ye be fa wo ye no obedi nkomo kakra bi aha yo papa me da say enti me bo me musuo ko bisa abrantie broni abrantie o ene won kire me so wa ba be ware won ne yire na me se abusunyafo na wo kire me se abusunyafo ni nsuo na nko gina ho o ma abusunyafo ni nsuo na ho abusunya ne hwan broni wa amamre ye ne wa amamre wow enti nsuo na agia wo enti nsuo na ye danse ni se me ni asumasi me ni wo ba ya ba be ware wo hangi se mi ja wo ba no a nsuo asumasi se na to me ka wo ba no so jamia dan me ka enti wo mo enti abrofo bi wo mo tumi tena chepa na wo mo enti ani so no wo mabrabo basa wow enti nsuo no no mko je abrofo mfa nsuo eni agro me ba Ghana me nam kwan na se me hu nsuo se da ho ni ato niema gum na ehwofu ni ye ntiti nsuo no kama me yure timi ho sa se o man Ghana ye won nepa nsuo de do man Ghana mu akese se kwasi broninya sa nsuo yi egu ni kromu a anka baby obeduru no anka ne heaven na ese ye chenzi na akono ka ne anane anka obekokora gya ekora wow abrofo fa nsu ni agro na obi ka kire me se abrofo no kwa ne ko gina ho na wana ka kire wo abibifo ade ba kwa na ye abibifo ye yenya atwem ne se de abibifo no ye o abibifo no so ko ye bi na wanya broni ba ko ware no wase ye ko ne na ho ko ware ya wonko wo de jenkrata kona busu ye wo ko ware ase da bi hello hello abusi o me pacho jumo fini ne kakra ma me ana sorry free TV no se ba ya metimi ato nkai me pacho hello abere kasa me pacho di ne ba bia kasa free
Mr. Kofi Ahen. Me ba cho say. Hello. Hello. Oh, Mr. Kofi Ahen. What's some work and can touch it, but man to okay. All from some rubber me found. Hello. Hello. Apanakase we didn't baby akasa free. Hello. Apanakase we didn't baby akasa free. Bajo ben akasa free Saddam. O kasa free Fadama. Ajan. Okay. Ben yankoi. Okay. Me show mo TV program na pa na manager. E da se. Na some mo Canadian. Hello. Papa me ti o. Number 2, I don't want Canada. I put you up. Sao. But I will keep on the Padia was me pa cho so o he video no. Me pa cho video no he. Aha. Ene dia dance here. Me da se pa. Ya Ancestral. Hello. Hello. When I just said before, yeah, catch it, yeah, so a mistake. I dear be a wabi be mamubia and yet. And so that possible new chrome dear free yame. A bad Ghana dear a bosom. Obi na waru on so no. Na wari a koye. O disika. When yan in chair, it be a koye. Bibi kwa koye bia asamaba. Now so you see a Christopher. Yet I saw them. Esum na duru se yakobo asu a yenkoso jamfe yenkonu janom dem ye de yakonu nsuom e hono de ne yemfiri bosom ba so obi kotre nsuom so ye nyankoma de a yese ye bosom. Hello. Okay, me pa cha busia me bre ne nti me ntimi mfa ko bi onti nyame ya adom a me hye obo e bia adwoada ye beso ato aso part 2 adwoada e bai ye beso ato aso part 2 na ye de ne nto aso abrew no atie story no baby e kwa kosie abusuafo o mesremo na na jese asiama na wa wusum yo wa ka broche nsem e de a kire na wa me yehu se ampa yenwie kura yenwie ba tu be samba na se obi pewo a we de me ameka sama na abusua wa me ba wa me de hye aha wa me de hye me ba no enti bia wo hwe ne number na na kasa je number we 0553 011-926 0553-011-926 Ufra me pacho no bedi nkomo obebo nkomo na sese nyame adom o esunsum nipa woti abrochire woya me ba me de na tra Manchester sunsum bi na ajeje wo sunsum bi na etata wa me pacho frɛ no onya bedura abrochire nko ade obeya adwuma ma wo de ehia obi esunsum adwuma bi obeya ma wo mejo ba no ti ba bi awu ya de camp wo de enkora ni ho oba de Ancestral nana sese me di program na ba wi na me person kan last word na ochia ma hu so yire ejina Facebook so oku no ho e wa brochi me ho ansana me kan last word no meda Kumawood ahwefo ne atiefo ase okay ene adwumayefo nyina nso ya da ase wo mu nyina nso ase ya da ase na won so Major Prophet Charles Opokuda ko Major 1 onso meda was papa oba de Ancestral wo moa wo de aboa me hunhun akwantuo yi mechia me yere eye Evelyn Asale Evi baby a wo no ewo Manchester na afi so machia me ma ohima tewia papa bi na maame jesiwa ahofe na abusuafo a ewo Ghana nyina na abusuafo a mebeto wo mo wo ha Major yere no ma true love de me nkonya no aha na de wa mamu enyi ene afi so abusuafo a me enane agya no ne abusuafo wiase afa na nyina me chia obi a ba de me kan se mpanimfo se achia emoi okay na se wo hwehwe a 927 ho no na me gina wo se wo hwehwe a ubomu so a ye be ubisa ye de be ma ma hwehwe hu abom ye hene me ye bisa ye de amame what trying dey me ko amen tena so eto obi ento na mo na de ba ko ampese mu se
Ghana man yenni eye abode obo ade de ma yenya ye no wo tie eye ensuo eye enua abode biala ehome yenni woni na ebeboa ye me da se Oduma kuma enhira nana kwabra jesi esiama onhira paaye Manchester broni we dey on che Ghana nti ebe kan say Manchester broni we Manchester bibini na so we free cause broni krom abade afa no abedro ice ne wo no fokin and na me yi ne dread ba bia wu every ukrum be yi no abusia me da wase nyame enhira wo wonya adaje na utie ye na hwe ye oduma kuma enhira me sure bo say nyame boa adwada ye be sa to same program yi so ni ye hwe de abrofo eye ya o madabo ya dwene say ye de ne free bonsam no mo de ne free nyame enti adwada ye be sa ba beto program yi so ti bo modern say obenya adaje no hwe program ne to aso no wo de ekoso me amedi dwumade ho chia me di major prophet Charles Opokudako abusuafo a ebu a me kriw nyina me de oso nchia echia mo nyina na afa me chia me yire ene me ma no mo nyina me True Love me ma nyina me ma doso ba me ntimi bo mo nyina di me True Love me ba bigel ya me ensa me chia mo nyina na afa Evelyn wo Manchester me chia wo me da se bye bye Ye mama fisha pa afia to ya yedino Kumawood Training Institute Ensano Juma ahimfie ye ni Kumawood TV for ye ma ye tie for ene